Marko Asɛmpa, ti nson. Na Farisifoɔ ne atwerɛfoɔ no mu binom a wɔfiri Yerusalem ba behyiaa ne nkyɛn. Na wɔhunuu n'asuafoɔ bi sɛ wɔde nsa fi, ɛne sɛ, nsa a wɔanhohorɔ, redi paanoo. Na Farisifoɔ ne Yudafoɔ nyinaa, sɛ wɔanhohoro wɔn nsa yie a, wonnidi, ɛfiri sɛ wokura mpanimfoɔ atetesɛm mu. Na sɛ wofiri dwa ase ba na wɔanhohoro wɔn ho a, wonnidi. Na nneɛma pii keka ho a wɔgyee sɛ wobekuta mu: nkuruwa ne mpɔɔdɔ ne kɔbere sɛn ne nnaamu ho hohoro. Ɛnna Farisifoɔ ne atwerɛfoɔ no bisaa no sɛ, Adɛn nti na w'asuafoɔ no nni mpanyimfo atetesɛm soɔ, na wɔde nsa fi didie yi? Na obua see wɔn sɛ, Edi sɛ Yesaia hyɛɛ mo nyaatwomfoɔ ho nkɔm no, sɛdeɛ wɔatwerɛ sɛ, ‘Ɔman yi de wɔn ano na edi me ni, na wɔn akoma deɛ, atwe afiri me ho kɔ akyirikyiri. Na wɔsɔre me kwa, na wɔkyerɛkyerɛ nsɛm a nnipa ahyehyɛ. Na mo agya Nyankopɔn ahyɛdeɛ kura nnipa atetesɛm mu.’ Na ɔsee wɔn sɛ, Moayɛ adeɛ sɛ mokwae Onyankopɔn ahyɛdeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɔ na mobɛdi mo atetesɛm soɔ. Na Mose kaa sɛ, ‘Di w'agya ne wo na ni,’ ɛne, ‘Deɛ ɔka agya anaa ɛna ho asɛmmɔne no, owuo na ma no nwuo.’ Na mo deɛ mose, sɛ onipa bi se n'agya anaa ne na sɛ, ‘Adeɛ a anka wode benya me ho mfasoɔ no yɛ Korban,’ ɛne sɛ, ayɛyɛdeɛ a, na momma no nyɔ biribiara mma n'agya anaa ne na bio. Na mode mo atetesɛm a mokyerɛ no sɛe Onyankopɔn asɛm no, na nneɛma a ɛte sɛ yeinom pii na moyɔ. Na ɔfrɛɛ nkurɔfokuo no nyinaa baa ne nkyɛn see wɔn sɛ, Mo nyinaa muntie, na monte aseɛ. Biribiara nni nnipa ho a ɛkɔ ne mu a ebetumi agu ne ho fi. Sɛ obi wɔ aso a ɔde betie a, ontie. Na ofiri nkurɔfokuw no nkyɛn baa fie no, n'asuafoɔ no bisaa no bɛ no ase. Na ɔsee wɔn sɛ, Mo nso munni nteaseɛ sei? Munhunu sɛ adeɛ biara a ɛfiri nnipa ho no, na ɛkɔ ne mu no ntumi ngu ne ho fi, ɛfiri sɛ ɛnkɔ n'akoma mu, na ɛkɔ ne yafunu mu, na ɛfiri gu yaane mu. Ɔkaa yei de tee aduane nyinaa ho. Na ɔkaa sɛ, Deɛ ɛfiri nnipa mu ba no, ɛno na ɛgu onipa ho fi. Na nnipa mu, wɔn akoma mu, na adwemmɔne firi ba: adwamansɛm, akorɔnsɛm, awudisɛm, ayerefasɛm, aniberebereɛ, amumuyɔ, nsisie, ahohwie, anibɔne, abususɛm, ahantan ne nkwaseasɛm. Nnebɔne yi nyinaa firi nnipa mu na ɛba, na egu onipa ho fi. Na ɔsɔre firii hɔ kɔɔ Tiro ne Sidon fam. Na ɔkɔɔ efie bi mu, na wampɛ sɛ obiara teɛ, nanso wantumi anhunta. Na amono mu hɔ ara, ɔbaa bi a ne babaa kumaa bi wɔ honhom fi tee ne nka no, ɔba bɛhwee ne nan ase. Nso na ɔbaa no yɛ Helani, na n'awo mu ɔyɛ Silo Foinikeni. Na ɔsrɛɛ no sɛ wontu honhommɔne no mfiri ne babaa no mu. Na Yesu see no sɛ, Ma mammee ansa, na ɛnyɛ fɛ sɛ wɔfa mma aduane to ma nkraman mma. Na obua see no sɛ, Ɛwom, Awurade, na nkraman mma a wɔwɔ ɛpono ase no nso di mmofra no mporoporowa no bi. Na ɔsee no sɛ, Asɛm yi nti, kɔ. Honhommɔne no afiri wo babaa no mu. Na ɔkɔɔ ne fie no, okohuu sɛ honhommɔne no afiri kɔ, na ne babaa no da mpa so. Na ofiri Tiro ahyeɛ so nam Sidon baa Galilea po ho faa Dekapoli ahyeɛ so. Na ɔde osutifoɔ a wɔworo dodoɔ brɛɛ no, na wɔsrɛɛ no sɛ ɔmfa ne nsa nto no so. Na ɔfaa no firii nkurɔfokuo no mu kɔɔ nkyɛn de ne nsateaa hyehyɛɛ n'asom, na ɔtee ntasuo de kaa ne tɛkyerɛma. Na ɔhwɛɛ soro guu ahome, na ɔsee no sɛ, Hefata, ɛne sɛ, Bue! Na n'aso no buee, na ne tɛkyerɛma nhoma no sanee ntɛm ara, na otumi kasaa yie. Na wɔbraa wɔn sɛ wɔnnka nkyerɛ obiara. Nanso wɔrekɔ so bra wɔn no, na wɔrekɔ so pae mu ka. Na ɛyɛɛ wɔn ahodwiri boro so, na wɔkaa sɛ, Wayɛ nneɛma nyinaa yie. Ɔma asotifoɔ te asɛm, na ɔma emum kasa.